kakra. Wotumi sɛ question a mete ho asɛm na mebisa me ho sɛ, so ɛfiri he ɛna yɛaba abɛduru baabi a yɛwɔ yi? Na wotumi sɛ ɛyɛ adeɛ a nka yɛbɛtumi asɔ ano anaasɛ yɛntumi ɛnsɔ ano. Na sɛ wohwɛ asɛm no ankasa no a, bebree no a ɔmo ɛpoliticise asɛm no wɔ ɛfa bi no, ɔmo ɛwɔ neɛ ɔmo no ehu anaasɛ ɔmo ate a Ɔmo ɔmo no nyina so. ɛpoliticise no, because wotietie nsɛm no mu yie a, ɔmo no kyerɛ sɛ ɛstart firi 2016. Na wohwɛ a, na before sɛ NDC aban ɛba abɛfiri so no, na ɔmo wɔ nhyehyɛ ne nneɛma bi a na ɔmo ɛyɛ sɛ de bɛyɛ a ɔmo a ɔmo yɛ small Ɔpem scale soɔ. mine no, ɔmo ɛbɛnya baabi a ɔmo ɛbɛtumi ayɛ ho adwuma kakra. Nti ɔmo yɛ adwuma no, ɔmo anwie, ɛna aban no ɛde efiri so, ɛna aban foforɔ baa. Nti ɛbaa saa no, nneɛma na ɔmo yɛ no ɛgye gui. Nti saa concession ne saa nneɛma no anka ɔmo ɛbɛnya de yɛ adwuma antumi amma mu. Nti for the past 8 years no, ɔmo ɛyɛ relegated a na ɔmo no ɛwɔ akyire. Nti aban asesa no. Yɛabɛn aba. Exactly. Nti ama ɔmo no nso anya that authority ni sɛ ɛnna ɛsɛ sɛ yɛn nso so yɛba back na 2016 neɛ na yɛyɛ ho adwuma na antumi ankɔ in the Meka sɛ ɔmo a favour ɔmo no. praeɛ no, ɔmo nyinaa yɛ ɔbɔ asefoɔ nso ɛbaeɛ no, yɛnya ebia NDC mpanyinfoɔ mo kɔ hɔ nom no ne ɛyi nyinaa. Sɛ wɔn sɛ ɛnti na meka sɛ wɔn sɛ ɛwɔ history of it. Nti asɛm a esi Saturday ne Sunday na ɛde ba ɛnɛ Monday no, ɛwɔ baabi ɛna mi sɛ Ɛnɛ the NDC root cause mpanyinfoɔ no no bebree ɛstart kɔ. firi 2016 ɛna ɛba. Nti so obi yɛ ma no political twist na nokorɛ paa no sɛ yɛnya mpanyinfoɔ a ɔkɔ ne adeɛ, because nneɛma bi wɔ ma yɛn mpɛ sɛ yɛbɛka no hɔ because ɛnyɛ deɛ yɛ, that's not what we stand for. But wɔn sɛ me kura deɛ, ɛnyɛ sɛ mpanimfoɔ na ɔmo no akɔ no mpo na meka, because esi yɛ no, sɛ wohwɛ a, mɛka no sɛ Ɔpem soɔ. DC foɔ no nyɛ adwuma, MCE foɔ ni hɔ. Ɛna deɛ ɔmo Nti nso sɛ NDC aban na ɛte so. Nti definitely ɔmo na Exactly. ɛbɛkɔ. Nti ɛna mɛmɛ kyerɛ sɛ sɛsi a no, MCs foɔ ni hɔ, DC foɔ no ni hɔ, ɛyɛ aban. But Ashanti Regional Minister nominated, I understand sɛ ɔkɔ hɔ. Aha, ɛna Ɛna the ɛna parliamentary NDC candidate- mpanimfoɔ no bi kora kɔɛ ɛm Parliamentary sɛ candidate- Brogya Genfi oh, ne eh. Yamin nom nyinaa kora no, ɔmo ɛkɔ. Ɛba sɛdeɛ na mɛka no, because of sɛ yɛnya nyi DC ne wei no nti, ɔmo no kɔ a, ɛyɛ ne kwan so a, because ɔmo na yɛato deɛ aba. bɛba na aba. Exactly. But nea mɛsrɛ no sɛ politicians no, ɔmo ɛyɛ adwuma a, in fact, the issue about sɛ bi a aban wɔ efiri so a Ɔpem so. na sɛ yɛnya some group of people bi ama ɔmo nso anya authority, because ɔn sɛ last week ana last 2 weeks na ne yɛ ka about political violence a sɛ aban bi firi so a, na sɛ aban foforɔ ba na yɛnya some group of people bi a ɔmo no de mmara hyɛ ɔmo nsam sɛ In fact, yɛaban ne ni saa. yɛka no bi na- These are some of the examples no, because o tun sɛ ɔmo hu ɔmo sɛ 2016 no, nanka yaban no yɛ sɛ na ɛbɛyɛ a ebi a ebenya this kind of privilege ana ebenya this kind of concession. But sɛ wafiri so ama the whole of 8 years yɛanya hwee deɛ a, waba deɛ no, yɛn nso yɛbɛkeka ho na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi anya biribi ɛde afiri hɔ nom a ɛno ɛna ama akɔ wie Wo a baabi a wokeka a, nipa na ɔbɛhyɛ wo bɔ no, ɔno na kɔ ne so kɔ bisa no sɛ Watumi atena hɔ 8 years, nti President Mahama so ɔni koraa ha na ɔtwe afei mmienu na koraa. Afei na yɛkɔ Ɛnya Nti adɛn na abosome wo mpo nto ɛnya wo bo? abosome mpo ya. Dabi, afei na yɛkɔ third week o. Ɛyi sɛ Wɔatena ɔso fie mfie ɔkyena yɛ 8. 21st. If it is true. Ɔkyena na ɛbɛma yɛnya 3 weeks na ɔno koraa ne ministers koraa sɛ ɔnyɛ nwie. Ɔnyi Ɛhɛn. Ɛna So- me koraa maka sɛ ɛbaeɛ na nka mo koraa mode mo krataa kɔto hɔ sɛ Mahama ɛbɛtumi ayɛ adwuma no yɛ certificate no. Enti no mɛsrɛ sɛ pɛ neɛ yɛ tete no sɛ saa na ɛteɛ na sɛ ɛnyɛ different twist bi deɛ a, I think sɛ in fact yɛn politicians no, they are doing more harm than good to yɛn youth no, because sɛ sɛdeɛ yɛka no, NPP aban afiri so ama NDC aban aba ma yɛnya mmabunu binom a ɔmo no hu no sɛ saa berɛ yi deɛ, yɛn nso so yɛtu saa anammɔn wei na ɛno na ɛbɛtumi aboa yɛn. But sɛdeɛ na moka no, nipa no deɛ, AngloGold Ashanti, ɔno ɔyɛ private individual a ɔno no abɛgye ne concession a ɔde yɛ n'adwuma. Nti ɔno no ni any political affiliation bi ana ɔno ni political party ana sɛ onim any youth bi apart from the staff a ɔne ɔmo ɛyɛ adwuma. Nti sɛ woyɛ youth of Ɔboase o, woyɛ hwan hwan o, na sɛ wowura no concession mu a ɛyɛ out of bounds a, ne security no deɛ, ɔmɛyɛ ɔmo adwuma sɛ deɛ sɛ ɔmo ɛyɛ no. Especially one day thing sɛ wokura tuo ɛne nneɛma bi a ɛbɛtumi agye wɔn. Exactly, because ɛno no yɛ self defence. Nti no sɛdeɛ na Kwantwi na ɔɔka no, yɛne a yɛnyɛ military persons mpo koraa no, yes, we have self defence, because mímí wɔ ha yi koraa no, weapons wɔ ho, but wɔanhwɛ yɛ asɛm ma yɛ wohu sɛ weapon wɔ ho, because pen ɛyɛ weapon. Even pen a yɛde twerɛ mpo koraa sɛ weapon ada sɛ ah ah, ne nyinaa is for self defence. How much more sɛ sogyani a ɔno no kuta tuo a bullet nyinaa yɛ dɛbɛ ɛka no ho a mmara san bɔ ne ho ban sɛ woyi so tuo no ne aboba no a obia ɛntumi ɛnyɛ wo hwee. Enti neɛ mɛsrɛ no sɛ neɛ ɛsii wɔ Ɔboase no, in fact, it's rather unfortunate. Ɛnyɛ adeɛ a yɛhwɛ sɛ nka ɛbɛtumi asi, na mmom ɛnyɛ asi awie. But mɛsrɛ sɛ nsɛm binom a sɛbi wadane bɔɔla so gya a ayɛ nofui nofui a ɛhyehyɛhyehyɛ no, mɛsrɛ asɛm yi a abɛn no, ɛmma yɛnkata so anaasɛ ɛmma yɛmfa kuntunu bi mfa nkata so sɛ monkɔ sɛ mehu sɛ President a release some communique bi a ɔkyerɛ sɛ AngloGold Asantefoɔ no ɛnhwɛ sɛ wɔn a apira no, ɔmo ɛnhwɛ ɔmo yareɛ, na ɔmo a ɔmo awu no nso ɔmo ɛnsi, na committee ɔbɛte committee a ɔmo no bɛhwehwɛ nsɛm no. But saa committee yɛhwehwɛ nsɛm, committee yɛhwehwɛ nsɛm no, in fact, ɛna asɛm no koraa no from agya hwee hɔ pɛn so bɛpem saa abere mi hu committees no. Ɛsɛ soldiers no deɛ, ɔmo sɛ nkurɔfoɔ no abirikyi ɔmo fence, ɔmo bɔ ɔmo kura tuo, ekura sekan, ekura mmaa ne adeɛ a ɔmo firi sɛ ɔmo bɛ attack wɔn because ɔmo atwa fence a ɔmo bɔ ɔmo so nipa 60 deɛ. Ɛna sɛbi ɔmo nso self defence ɔmo ayɛ ne bi atɔ. Ahwie gya. Ɛna yɛate committee sɛ yɛn hwehwɛ mu, nhwehwɛ mu ne maa ɛmɛ nka so ɔmo di fɔ wata sɛ yɛnyɛ. Sogya ni bɔ ban na wo invade that territory na the assumption is commander in charge no, he has questions to answer, queries. Mo patrol ɛyɛ dɛn na nipa tumi ɛbɔ wura? Nti yɛnyɛ investigation maa yɛn sɛ the soldiers no deɛ ɔmo yɛɛ no, though ɔmo akɔ nipa no bi a mmara no ɔmo bɛdi anaasɛ ɔmo yɛ bɔne sɛ ɔmo gyina hɔ ma AngloGold Ashanti. Nti sɛ nhwehwɛmu ne ba abɔnten na ɛka sɛ ɔmo di fɔ deɛ a, ɛnneɛ na waka deɛ ɔhɔ ayɛ dɛ akyerɛ na sɛ yɛ investigation nyɛ nwie. Na aban se obi bɔ ban na sɛ wakɔ na biribi si a, ɔno deɛ ne yɛbɛyɛ no. Nti na afotuo bi wɔ hɔ a yɛntu yɛn mmɔfra no fo na yɛnka nkyerɛ sogyafoɔ no sɛ wɔn so yɛ nipa. Nti maame nfa mi number no nto dwa sɛ deɛ nipa woka sɛ wo handle nipa twan a, ɛno so de 0596259444 anaa 0560180880 na yɛahwɛ kwakumi a minim South Africa pa. Saa nneɛma wei sɛ hɔ yɛ ebi kɔ so na mente aseɛ sɛ Africa ha no sɛ yɛn nyinaa no adwen korɔ na ɛkuta yɛ. Mesi bibi fo, oh, ɛnyɛ nti na ɛwɔ bibi ma 0596259444 anaa 05601808.